Obahi bebre ano poku are no mawa no asante kotoko no no so ne ebedi akwa aboabo ho etio ne to na sakra aboa eko na de hyepreko odudu obribi etipa eso daye pa nana Amankwah Kodom Yiro abrempon prekope na enne otwedi ampo nyankopon ene nana mo adaromenti no tipa eso daye pa nana no masa be kasa kire ne biewo ne nyinara ejina ne mame na die nyina nana ya brago kokudrufo wako ni krechi no enfie mienu eni abosome mienu enie ne wo amamre ne amane kwan so sede beja ekwo na de hia wo mo ewo Adumasa kuna asanso ena afei omunyina nana prekon edunku ebetimi aye nana ya brago okukrodrufo na brempon yente no ewa amamre ne amane kwanso no esese yenya nana museni na esanse nana Amankwah Kodom otumfo brempon ekona de hyepreko na dwunu mu pane na opepa ene na koma pa wo wode ma na manfo nti won pre no ho nye ne bibi oto no boase na wona nana no madi nkomo na otwede mpo nyankopon nana no madamenti no so koda kete pasoa bo mo so ne daye pa eno nti ama nana mo to nyina mu aye prompon yenkoso nkoa enne susu biewo nana no madama wo masa kasa kire no ne kasa imu no eye ba kope wo Hemaa obeba baba so nana ya brago okukudrufo na so ene na pampan na wodi ato na dwuma pa obedi ye no so na afenso wobona na Amankwah Kodom echidipa na waboa no ma na niso ade hu na wode ma eye Adumasa man no ewiemu de ema enhyira ne promprom yenso so abemu enu nti enne Alandu Media ye wo hose yesoma santeman yesum otukruwe ene krawe nwoma so na ne brempon so prokope ene nana Amankwah Kodom ntino esum krono a ene yegina mu enu nti na Alandu Media yenso yaba ye baba besomo asanso hene kuna Hemaa barima kokofu empanyimfo ena afei ohene eye otumfo chiame yawo mensa adunko hene ene adunko Hemaa Adumasa empanyimfo ena afei so Adumasa emma empanyimfo ekwana de hyebusu omo Adumasa emma ne nyina enne atadwe womo atedenne enne amamre ne amane a edigu akwan mu ansana yeyi Hemaa kire no enne yebesunya no enyina sesei ebre asose krowura Adumasa ehene otumfo brempon nana Amankwah Kodom odudu obribi ekona de hyepreko wode ne nsampa wode ma na de hye ne na manfo eto ye ne mu momi nkoti emra achame ene mawre hoda you say eye na wre hoda nanso eye ma se ebasa nanso eye ya se basa Adumasa Hemaa call ne krechi no se Adumasa Hemaa call ne krechi no enfie mienu abosome enan ene ne mienu enene abosome nan mienu enene enfie mienu
Abosumi enene. Ehema se nana no ade ade hye boa me ma yeye nana Hemaa yie. Yewura se ehina ma se nananom ene ade hye no boa Adumasa hene na ye proper na Hemaa chikura. Nti abeye dan ana yetumi aye saa ade no. Yewura se na abeye dan yetumi aye saa ayem. Yese nya obi si nanan ansa. Yese nya obi esi nanan ansa. Nti na dai. So wanne se ena dai. Se yehu nana kura Hemaa ewo ha. Se yenya ayetu ni ehunu nana kura Hemaa wa ha. Ono so ye Adumasa de hye pa. Ono so ye Adumasa de hye pa. Osa ye asanso de hye pa. Osa ye asanso de hye. Ana osa ye Adumasa de hye pa. Ana osa ye Adumasa. Na ye beto ye panin ewo ha nana sanso hene. Ya beto ye panin so wa ha nana sanso hene. Entafo no panin no. Se re mo antafo no panin ane. Anti obi a oye de hye wo kona Adumasa bia osa ye de hye wasanso. Enti obi a oye de hye akona hodie na asanso ane Adumasa de mu nyina mo ye ntafo. Ne ya beto nana dunkohene. Ana nana adunkohene so ayo mo nana. Obi anim se dunkohene de me nana prekopene no. Obi anim se adunkohene de ne nana prekope. Na otumfo chame ya mensa. Se nyina behu. Se nana ya mensa so otumfo ye chame no no. Ono nso ona da dwumakwa ye chame no no. Se ono so eneda nananu adumapafo ye chame no no. Na ye nyina nuafo nyina ya panin ane safie. Se anuafo no nyina panin ane otumfo chame no nana safie. Enti ono nso ye Adumasa enua pa. Se Adumasa so se bona na safie adaje se Adumasa enua panin no no. Asanso osusa. Asanso osusa. Ane kora. Ana kora anso sa. Nti na dai. Yewura se na dai. Ehema se me pe obi a obesi Adumasa Hemaa odi nana Amankwah Kodom edi akunwa no me di si nanan na betumenya kwan na yie. Yewura se enunti so fraya ni nyane se Adumasa Hemaa nana ye blago esi enye obi edi si nanan ansana obrenko ye no yaye. Ena mia meso wa nana dunkonyema ono so nati ho no. We dey so wa edi mmebu adama nana se nese wa so anati ho no. Adunkonyema Anti mehwehwe abusuanu nyina no. Nana se wodi nani famu hwehwe abusuanu nyina no. Sabio emedwa yensele. Sabio nyado sabio ku. Emedwa de yensre. Die nana mbaso daye ena woyi no. Yewura se de nana beso daye no ena oyi no. Ti mehwehwe mu nyina no. Hwehwe abusuanu nyina no. Me yi daye na kire abusua panin. Daye de kire abusua panin. Se abusua panin mahu sa abaye bi nam ha oye okan ni brago ase. Okusa abusua panin se abusua panin mahu sa abaye bi nam ha. Anenam bia no sa abayam okan ni brago ase no ofim. Abusua panin se ane. Ya abusua panin de penya so yewura enokre okan ho. Anti mehwehwe mu no. Abena kwa dugre ka akire ya fe na ntwiwa abusua panin wo ha amfa na mreme. Chegou semana de la cartera de Fresan fe busu pani kuna busu pani o ha na mo ko fa no mra
Asanso busuapɛ ne wɔ ha omla. Ohene mo piao. Ensamono di entia ye ba ni nyina to fa bomu. Ena ekwo na de hyepreko. Asante my brempon. Nana Amankwah Kodom oduduo bribi. Abono tofa nyina ede amaye no. Sesei yewra brempon oduduo bribi. Ekwo na de hyepreko. Ahye empenyufo ene abusuapani ne se onkofa mame ama entwiwa oba penyini apena kunadu ne ba otwato no emra esanse wonno ena nananom aso ne daye se wo mefa nana ya abrago okukodufo aso ene na papa enti kaye ho ne nkofa nana ama entwiwa emra sesei ne di na nyama sesei de nana ama entwiwa ene efre no Jadi aku siapkan ni siapa? Dan kedua, wabah. Dia berasa nanu dia saya jual siapa? Aku siapkan ni siapa? Wabah. Achame. Ode beto adehye nim se antwiwa aya abrekwadu ne ka akire ono na me so mefa Adumasa Hemaa aso ene na kunya ntina de ho no nti obi ehu no mfa ndie ma no adehye esemo ase gire wase mu se ama abrekwadu de ba antwiwa ka akire ono na sabi o wabo din se o mefa ana ye grabo Adumasa Hemaa eso Adumasa Hemaa aso yamu ya sema na obodi eye adiase junafisem antwiwa adiase junafisem antwiwa na konwa din no na Hemaa wayi no nana adiase eblefisem sesei die na ye nyina ye twen no ena aba beduru no nana Amankwah Kodom Adumasa hene tipa eso da ye pa wokoda kete paso no nana no mo asa kasa kye ne biwo omoyi de esese wo ka no ho kyere no no mo masa didi no aka no ho
ne din we die eye du twam kra edin na dedodo nana adease twene efisem entwiwa wotoso mienu edin no wansante bio me se susu bio Adumasa Hemaa enne yenya no ewa Adumasa wo ba bebo nana Amankwah Kodom echidom ama na niswadu hunu ewiemu di abamu pepepe yode amano no ama Adumasa ekurukra ama oman no ayesoro nkokra ewo asante memu no ni din anase ni nkonya din ede adease dwene efisem entwiwa wotoso emienu edin we die giseti pa esonda ye pa tesena na Amankwah Kodom ena din we ebefri no hono ede aba na amamra ni amane akwan so no yeyi na kire sei no a powder egugu abetre wie no a wo sebo eka ho no akase ye de ni betwa efie ho ahia na afenso ye de netiasia montenso ama de hye nyina ehu omo Hemaa sesei obeda wona no
Achame. Edi kameda nanamo ase. Se omabome asida. Omabata metikura mamanya Adumasa Hemaa na nadwuna fisem no meda omase. Nti nadawoma nsana wakaen eni. Me on haska nsan pentu eni. Na Hemaa nana adia sedwene afisem entwiwa wotoso mienu akwakwakire wie sese ebraso se ne ma ne nana enne ne mpanyumfo enso so edi afutusem enso so eman omiyen kwaje afutusem no so na wia na dia kenya ya dia to aso me at the first I'm here with say o ma so yebra da ye pa ene wo yi ababa wa fe say abeka yo na efutu a me de be man say onka se wonya ne tototo sa odo kuni ura oba ma odo ni tim ma odo ni nya adwuma wonya yi wo wie no atin se mo wo so boni nyina bibi how onti bibi ase omba ho susu mu kire no ekom de koni nchen wo ha bia wo betemu no in fact is that ekobi se obi ma odo ni nya adwuma se wodo wo ho ate se bia wo no bate wodo wo ho a onfiri wo chi kwa ka sam kira potential enka kire wo maame enka kire wo bi obani enne woni ni betina ko nya so na maso masante mai maso kuro bi ye ha bia no woni nchen ne koti
One more, I won't be put up with Yano. Unim, and Kotao, Dono, or Bamucha, or Tomo, Lamon Sere. No Crobia in Peter, the big Cassan to me. Kakra mesi meka say, da na na mo se e no na ye pa, ma so ye ba. Na Kodom amana yi ma be aba. Na me nua kakra mesi meka cho wo say, ye hunu kakra. Enti no se se no wa ba no, Adumasa ye otumfo prempo. Nti say ye beti Adumasa din a, aye timeti papem. Nya ne bone so. Na afei so abusia no se da na naka ye no enyina faako wakan ono ba bi biso ni gina abusia no enyina baako faako gina finfi kasa metie obi asem nti obi asem obi adebe bia tie no na hunu se wo ye ba kan ya obetimi asiesie abusia no ama obi a nya le chefa e wo abusia no aka abetimi Jam radio ata pen yo na mukase kakra na Adumasa hen na meti ya le yi na pen ene utumfu achi ame yo ye maame a Adumasa hen na so hu daye oyi wo mai yi na ye maame no so wabe don't be a fear. In tears, be a Tumika. And let my sign in you are put me bum. So, now I know what you call Nanadi. So, oh, money. Now, been a bit easy. I want to money. I got it. Before you need to be a Rachel, yo, it's what bay. Mine and others no. Yo. If any be more mine, if any be no be sure, how by this year, say the most about you, my effect. Yo, any be a case here more. Nana, that's one of the yo, man, does. Yo, any be a second more. Yo, not count boom. Now, I think Nana, man, before the 2 women, any never be my. Adumasa hen tin so yo let me abeso umras yo ba nti ye bi ka twa to ya ne se o he na Adumasa hen ma o fi mu a na me fa ne kra si so ba o si ye eno na nana no e hwe hu ma ni sira oni ni ntire ko du sa bre no so ba nana mo anchi na so yi in a means, I don't know, I'm so, I'm really brave. So, they brave. So, to the old man. So, yeah, hear me. I'm correct. So, great, the Casa. Yo, today. Now, what you know? Said you day feel what any ado. So, then I grab work. Face, yeah. So, and your day. And my son, so, Mrs. Young, so big in a mouth. And they had my son. So, no quick. And if Kodom. So they be able to survive. Wow, Bushu, we didn't know about it. Anyone else said, what was your real war sunset? So, or draw up the queen. So, don't hear Duma. Now, will be your near Adumasa. I am now. So, no use the girl. So, no use. Now, a man in no also. So, now, said ye, as I'm so kind. So, you'll be actually so.
Sure. Me Adumasa aim because Sure. the Adumasa Hemaa the help. Asama me de baka chere me ma me se ni diri dwuna fisem no emu dru paaye Mama, e de eu asie do. Você tem dira semro. achame me sen siso edini dwuna fisem dwuna fisem emu dru ye vise bla go by bla go by dwuna fisem by nyanta kromo by nana bla fi by nana boatma by ansana obrago kukodufo ono so aba ansana obrago kukodufo ono so eba ansana wo dwuna fisem o tosumienu onso oba ansana wo dwuna fisem no o tosumienu a oba fa kwadwendwenu mu ye edin no kura tuufo yewra se edin no kura etuufo ena dumasafo nko na obusua ne wo mo yewra se ena dumasa nko afo ena obusua ne wo ebi wo sanfi ebi wo kuna ebi wo asanso ena ebi nso wo ha mesrao yewra se wo srao mesrao yewra se wo srao medikan ka kiro yewra se wo dika so bibi ho a kiro dada na dumasa he me ye watch na dumasa he wo so ye watch me o mele ne ba na abo wo se o mele ne ba dia na kan na abo na epa ho a ansa na nsan komla no na wabre wo se epa ho a ansa na ensan komla no na se bia na abu bia si they say why you lucky hwe ahema fefe e fa onombe nante yewra se wutira ye wo hwa ahema fefe fa se ya beba ochidom eye ni die ebuo obi di obi ho konkonsa mane ntena se na fre ni pakoro bra no nka na tie ebe na fide na ebe yiwu yewra se obi di obi ho konkonsa mane ntena se na fre wo ni pakoro de bra ansa na bi wo mu a watie mu ye ebe na fide na mu de be yiwu se ebe na fide e de be yi omunyina ya uma sanso na me mpanimfo ni nyina so ya uma sanso na trakona enyina so ya uma ema obufu ntem ma wonum kasa nyese ewo na asikyire so wonum kasa enya se ewo na asikyire me no kasa me no nya adwene kura na asam ebeba na be de wasi me no kasa me no nya adwene kura na asam ebe kura du beba sanfie busu panini sanfie busu panini oye oba panina ohema wabe a una betima siesie sanfie nsam ohopa eye bibie wi amamo afkoho na wako siesie ayaka na oho nyina na asomdwaba watire meka na se so wabe sanfie ensam ohopa etu wabe de obamu akoho na afisem bia ohobia no wahwe no atoto die obedie ene die obefra de ewo nyamensem die obedie die obefra de eja nyamensem ne wo Adumasa hene mema ho na so da yewra shebo se Adumasa hene o ma ho na so mema ho kogina kwa ho mfa kada o ma onyina kwa ho mfa kada fabuo ene die fama busua ni nyina ebuo ni ani die abusua ni nyina fama wo titiriu eman pedinfo na omwo abusua no omabobo chidom ya adwene ho omase wo yemfama ho hwe ne ye eman pedinfo na ababo chidom ni adwene ho se wo ani amfa kunya ni ma ho ke kan wase ho asem bia kaye question ya kan ho asem bia aya sebusa obia ko totin bia ko totin ti nana Kodom na kumem medinyame hirawo amen yewra se nana Kodom Adumasa hin na kumam yebra bro bibia wodi hia nyini yese Adumasa Hemaa amen oko yewra se nyini na yese Adumasa yebra go kudufo nti otra kuna so che no ni yesa on se me bo na ba so okukudufo so bo na ba so kukudufo nti kukuduro eka odine no ho
ɛno nti na me park ma de ato nana yɛ bra kukudu fo ɛyɛ asɛm na ma de ato hɔ wɔde ato nana yɛ bra kukudu fo nti within no ntu fo nana sɛ within no ma ne tu fo me ne asɛm bi abɛka bio abewa oye gɛɛli paa o usumɛ fɛ wa ɔtɔ sɛ ibiri abirika ibiri a nɛwɔ nya nina o na ne kan no ɔsi wɔn no nana Kodom na nana asansogo na nana edufoɔ akyɛ ame yɛn nana funa o nyinaa yɛ nina esi o ma na o nyinaa ibiri ɛmi mi ibiri kɛse paa nti ɛsɛ o de yie sɛ o de yie nka sɛ ɛnɛ nana afɔdza ayi nti eti ɔbɛyɛ mo abɛti so na ebunu bebrebe kumasi ha mo pa yie fɔ etu ha yɛ wɔn a ɔbɛto akɔ na akɔdi ɛmɛɛ bi akyi yɛsrɛw ɛma nana ɛnim owu ase hwɛ sɛ woyɛ young girl ɛduru de bi wɔ abusua yi na wo na nana mbɛsɛ wɔn ti wɔn ba wusa ɛdɛ sɛ wusia ɛmpere wɔ ho ɛnkasa wɔ obi atu fo sɛ sɛ ti wɔ abudi akyiri a wa ankasa wɔn ni mbɛ fi ase bibi a ha obiara no wɔn nso waka wɔ sɛ kɔ nam adeɛ nana asan nso wɔ hɔ nana kɔna hene wɔ hɔ nana adunku wɔ hɔ otumfo akyɛ ame hene wɔ hɔ mɛsoso no wɔ hɔ ɛna yɛ kyɛ bi ameda wɔn nyinaa no ɛsɛ bibi kura ha wɔ bibi kura so ha wɔ bibi ha wɔ wɔ nana na kuma mu ɛna wɔde abiriwa asɔ ɛde ma wɔ ɔn sɛ abiriwa nana adunku yɛ sɛ odi mfie nsia ɛna yɛde no esi akonnwa so no Shenyaku bonsi de shida no ko pu feri go wonya ya e di free me and now so ye young with the fancy wo be 20 plus obo ana 20 and that time, I'm very good in the country. And finally said, we are now we are the most educated what it is your father. So, go now almost give you up mount. Man, if you are no one to go, hope to be good, you are not remarkable for. I don't want to know. And I say, if you are doing a mouth, it's not for some good also. I'm mouth. By a slow, fat issue yet. Essence and penny see the Jawa near the Aswa winning dinner. Oh, Henny Amankwah Kodom, I didn't have to send by we. Do I dare to also a year Juma and Winty was such a humble. Na sɛdeɛ yɛwura brempɔn adeɛ fɛyɛ ne fɛntina yɛn nyinaa yɛ wogyedeɛ mapa sɛ ɛbɔ a wahyɛ na ahema no yɛn nyinaa yɛbɛhu na ahema ehu Adumasa ama yɛni agye Adumasa deɛ sɛdeɛ mpuntuo ne kankɔ ɛmma ne humi no so no ɛfɛ ɛna akɔ no nso ɛfotuo na yɛte afiri asan so hene hɔ na Amankwah Kodom na ankasa ɔmo nyinaa papa Adunku hene ɛna afei nso chiame yawo mensa nso so ɛhɔnom ɛma mpanyimfo de aka nyanyi nso ɔmo de bɛto so na wɔ amamre ne amanno yemu no nso se yi na ahema akye a ɛkyerɛ wi a yɛde ne kosi petom ɛma na ahema mo a ɔmo betwa no hyi anase ɔmo bɛboa ma adwumadie ne yi ne kyerɛ yɛ no ne nuanom meka ne nuanom a ɛyɛ ɛkwanafo a ɔmo ɛne na Amankwah Kodom efiri yefurukuru mu na meka na mekyerɛ asanso Hemaa kona Hemaa ɛna afei nso adunku Hemaa ɛna wɔmo ɛwɔ fa na ɔmade nyinaa kokofu ɛma Hemaa enso de nanim nyam beta adwumadie no akyi ɛno nti ɛnɛ yɛde na Hemaa dwene efisɛm antwiwa ɔtɔso emienu ɛkwatena petomu no na nano mo betena no ho fefefe na ne mampanimfo a ombebo na chidom no matena no ama na baba no
wɔn nyinaa nso bɛtena ne nkyɛn fɛfɛɛfɛ na ɛma mpanyinfoɔ a adehyeɛ ma mpanyinfoɔ nso abɛma no akwaba ɛne etiri nkwansɛm na wɔn ahyira no nso so wɔn wie a kuroma no nyinaa titiri ɛmaa no ɛba bɛma no akwaba na wɔn nso ama no etiri nkwa nsɛm.
wade hye mama said the da ne da nyina yesom mo na yesom asantema ne yesom Ghana man na yesom yewura abrempon na Amankwah Kodom si yewura abrempon prekope tiripa yeso da yepa akoma pa wodwene na manfo ho amanfo ne manfo yedie ye ne yedie ne manfo kan koda na koma so na want to amamra ne amane asenenti no enenne wode de da ato de da fefefe enu nti enne Adumasa man atadwe yate deno yate denne entensi empempi obetie se yesi ana se yeyi oba pani ana na Hemaa kyera eya na pinche ne basabasa yomma ne humu no so ba nenso so esanse na Amankwah Kodom enya botre na ne bibie mu wona mamamre ne amane akwanso ntina dane bibia kototen asumdue mulle enu ntie ne ebi ne yehuni na Amankwah Kodom won kwaso ekona de hyepreko won kwaso otumfo brempon won kwaso na Hemaa ade asedwene efisem entwewa otosomienu na Hemaa wo so won kwaso Alandu Media sonko na obenya ne sei kai se obe subscribe no ahye e wo YouTube na amanfo so enya bi ahwe wo twede mpo nyankopon ya doma ye pese hia makramo